Obi en ho betu atwa meso. Atwa fa Asanteman. Ejabo Jan wanya ba bedru onim se mpempra make say no yewra de otebra we ne kra we nwoma so pia na yeboni dia na yebo emu ase wo ba bedru Asanteman mu hanabusua wodi wani ekohwe imfonyi ni bi sene wo ba ye nananom ahemfo nananom ahema eyi nipa bodom no botwi akwakọ piemu e o manhia fikese ma na timu se Asanteman ye wade a woye so ne black power edi hyiemu ne edi hyiemu a na ensema ekoso e wa befo tete afidicatie ne ho ana ye ba betena se abobo ho adi ho nkomo na yenso ye di mu nsem aba besomo ye ti Asanteman mu de ene na ye beka ya santesem esanse ye rase ye ma ya santesem ho ehia yen entie ne kame ho na ye mfa nkomo no enhyehyɛ so na ye rasan asa kasa na ne meni aje black power memo akwa aba black power meso enka so oni aba kasa me yera me be wale wo mi ko eje mi a me wale wo black power ohu ye me fe no ade ba ko wo mu ni se ni anka sa abuluchirefo na wale me dada on babu wo menti ase black power hey me mabo me nye last ana wo so wa wuni akiri me she ififiri ho na mete ho e no pemi ana makwa ha o pemi ana makwa ha black power ho ye de jama da roma ye tiapo black power wunyi no me nye konfo a me renza nye konfo a me renna mu bebere me hwe mabra boye pa Appiah wunya wow ene me ne me yere ye no adu na mo madua enka beti ha ye enka me yere panyini ha ka ne sa na ka se kura twe bi bebam me me yere panyini ye ko di duane abenu ye aduane ye che keep kura ye ni bi ene nta black ho efe look anema no nko ene abusuafo mo fa afutu efi bo o mi nya ado aburo 20 years adentia poison ko amini ene ye ewu me so mi didi na ado anka nkwan mi twetwe gumo enye meja se ukọ market kotonya ado a wo be pem na mo wahihye bi mu ene wo market kotonya ado hu sa abo awura mu da enduru nko a ene black power dey ma fa wa medicalot ene ye nkwan o se calot no be manufacturer ene wo nche denya infect bebre ene kwan hihya no ene kontumbre okay na no enye dedodo carrot no ya na enye dedodo Hey, me dey na se be frem. Na be no wi a on to frem. Okay. Se on fa bebere na abusu bi ade fra kontombre. So pese nkwan ni mu pia. Betumi be ndie bi afra kontombre no. Na wayam. Okay. Be mo ahode kama. Okay. Nya ado ade. Okay. Ena makonu kura no me yam bidie me de guhu be wana wansa na. Manoa. Ti basa gine poison na. Hey, ba po ade wonim fom. O me de me nyangu yo. Unye nwiye me dey say me be wali wi na me so ma che because enchire de na power ye ni nkomo ye raba wa ba de otebra we ne kra we nwoma so pia wa ba na wa humfonyi ni bi ba hu bi
Ewura ho ayefe. O se me nyini so me ho ayefe. Ewura. Se boy se man. Se boy se man. Enkra ko bi faithful ko bi. Ne nante yakura na ye me fe. Wow. Nante anu agye dem. Na ekrofo bi hu a. Penta mon ko ba bia. On penta mon ko ba bia. No. Agye dem. O di ade. Na nsan me hwe ne photo bi a na wone ne yire o sane na o kura o yire o yinja o yire so o so na yire e odo mu oduro. Onim yire ndo bi o. So na yire nsa ama ne yire si fom. I'm sure them say, na se papa yi ne yiri strong chain. Na se kan yiri mo so ni mu no. David. Papa ne kwa ntimi ka so wanyi no. Wo ka ne kala ready fie. Na hwe me am say die renti fie mo kan. Eye no kura ni. Pepe. Wow. Pepe. Na kunya na nkasa na amena nyini. So hwe 99 a obedi ade a na o ye young. 26 years pe no. Oh dia. Aye kunya be mu anyini. Sa. Be mu adan panyini. Se bia wonim be ye du. Na ewura osesa ho. Aye kwa kam kire waduru di dware no tmisa. Da bi. Wa no aye infante. Wa no wa ya be ma wa no aye panyini osesa. So opese osesa. Mimi se mitimi dwa obitim ka chame yoba. Yeah. Obisu timi hu se be ma. Ye waduru osha. Na no rasta na bi egusu ni timi so yoba. Ye frena dada ntuma. Ye waduru bi wa udwale a. Dane. Na black power yewra waba na enra no ubo eni kwhwem o manhia hwa ase jo asa kwesi de na asia yi me hu jiri me ye woni pa ne woni pa o ane ye wo hene ne ye wo hene asante ye obibi o ye obibi ma Ghana no na sebe ne social media na aba na kola fa camera abafo na wakasa se aja phone no se ne first na ye hwe wadwuma wo ye ne ma atofo anke be hu ni pombe yusufu ene ka bebre heri yusufu yibi wow so okwa rap mamu a ni so sorry na okware o e hwe osika wo account mu asane ya makwan ma wale okay na abeto ade ne bo ne hwe sika wo account mu ne adwuma wo ye asane watuma to ade ne bo ne enne obi kura ye scammer obi ye sei no ato ade ne bo de ye nkwahyen no so tene obi atumi ka do pe na ko hini David betima ka nsemu na kira kya me ogina nwa ba so na me kura no wo hini David down to abulu kiri me mte Ghana kura bobla kya me debi ame nsem ha sembo odi akira hwe pa ti asem be tinti dipa de ka asem we tena no kura beti se watutu bi kura de amane no I want to be here if you kura binyante ne nka biem ani Kevin Taylor ne friend say Captain Smart we bi nyina so friend fu bia na obekọ na Sante Hene ko Canada ni mpese ma no wano ye de records be na wo akire se Sante Hene akọ Canada na wono ye wo no tu sika bu bi ade no ohia okofo bi ade na ade kura ti so kura no ni ankasa kura se ne Sante Hene afre se enne ye se won fa nipa mram twa ne ti na won fa nyi be 20 years nkan mfi o me ma ye ready se bi ni ti beto ama Sante Hene no de akọ ye won ne ma papa ne ye no mintimi nye se adwuma ne mo Ghana me na me ye wa hina ankasa blink mama ko asi dada meti wo me nye hwe na mo keka nkwasa asem kire me na me meti we kura no ntimi nka asem fa me ho social media ma me nka ma no ntum me ro privacy sia na makoye Sante Hene ke abubu nkrofo ni bi kura ene na wo fia ne obo ra ho wo ntimi nye de opɛ kura hwe wo be wale kura nka we re metest ahwe say kama ansa na mama wa wale ene na ene ka ko sa position ya ka radio di Sante Hene ko nwa na nka Nkwaseafuo ada wo apo ka 430 wada na se kura me bomba esa Sante Hene nsimi Nkwaseafuo hene ene so nsimi Nkwaseafuo hene a o be da 330 Black Power ye mo mpa ba ne maso ti ba kika ye nse de wo da 330 kura Nkwaseafuo hene ye nchi akonfo yo mo ya zen tribete utibete kura na ye hwade a omo asabi omo tutu saa yampia keka nsem hunu no omo nti Asanteman ha o omo nya be ma na mami ade ba ko ewo mu ni se wote Asanteman se wonte Asanteman se wote Ghana se wo wonte Ghana na so be ka se tia papa na papa no ogu nsa opa 1000 years ebenyawo sa ebenyawo nye dana beto abo atwa so afram na mpafe besi odi onim se wa kansan ho afa no ho uwo be tantantan ene ya ne wo sanko fa embeso mbewu frede o embeso wo yare da ho biko ma tina se am say na omo kasa akonfo wa hi omo tutu omo adura na asa sankofo mo bibi bo omo ho ban ana ade ba ko se ya ntu waduru ye be boa na egu nsa tia
eba saa na waka Nkwaseasɛm ne mo because wo mo ne abrabɔ ma konkonsafo sa na nim say Otumfuo abrabɔ ma konkonsafo ono ama Santen na yakasi ampa obi wo kro onim Santen hene ba wo bo ne dia na wa check every people say Asante Twi nyina ba go adia Asante Twi na bi say okro mu ne yage okro mu kasa to David so wona ma bi wo ya abrabɔ ma konkonsafo de o ma na de ekɔ na de ba wo enti wo mo ne bompa mu ntemu o mi na misua na me papa e cat keys e wo fen so kuro bi wo e fere rapon ene e kwa asore na father baaye no so ye mompa ye e ma yatamfo mu na misua na me ka che father che dabi ontina se ye mompa ye mu nyini nche no mu hu ye daachi na nye omo ya eti wo de dabi ada so wo gun sa de wo bompa so mo asabi o mo ye ifre ni masawro wo trase no mo peja ye wura da Asante ni monyam me mpa ya mbu mu amu anu Asante peja ye bibia awia na fe yale abom ho na abehu se na Santen hene bedi wo man ni nyina so a na won Nkwaseasɛm na wo kan se okurum pipe kura benya bi wo ha na ba betum therefore me what she say you are there bo ka se be pia bonten wo de mo mpa ye me ma Nkwaseafuo hene wadwa esi abonten kura me bu agu ene hu fero ko jare ene wo wasem so jare wo nipa wo nipa wo man ni mu se de be ka na be ya adwuma oh ba ha adwuro me ha adwene nyese me ha adwene waje atum o me ha adwene minyi o be ha no ene ba pa ha adwene o ha adwene na na hu mfanyi bi no ho tew say wo feel say wo ya santini ka be ye mami me die photo no kura na medical ahwe ne dem ansa na Santen hene ba okay because every day bia no ye Santen hene ho abusa ehwe se de na eba de na ekoso nti nyama bebre bi agugu Santen hene nimu no ye bompa ye se ni nyina mrem ti de bia mpa ya mesere me papa ne se o ma na enkwatenten ahoden wo se papa we kura nya 500 years mayen na ote dem ne kwaji nyansa kora kwhwe nanim keke kora na e aduma chede mayen so na mesere ye wura se ne cha dada no mba kon se me fie ne nya tole center ne de bia kora ha no be di agro o be bana mete ho me ji ho na de wani hwe ne se kura no kura glass ye hye mu no o pese wo ko hu ade no kura is $50,000 untimi akọ report David say dey opese wo ye ne ye ntiase o na me dey menya position wa Asanteman ma me ha dwen o ani o dey wo ba dia o ma ya wo ye ntade dia safo ma o na Otumfuo safo ahene kura no kura no kam kwa chi na be hye ha be 30 years safo ahene ya mama be hwe na be hwe safo na nsa na me na kọ hwe nyame ada mo diskedwa si ye no obi ene ho betu atwa me so atwa fa Asanteman obi ene Nanso, me first kedwa to me so hunu na obiara. Ba na nokre na wo me. De nanan mo hyehye ya me beto so e wo me de. Me mo obi amfa. Se abakosem no ho nokre no ho. Ne ese nkransa me ba na me de ne kwota ho. Ne ese ha me we na me de ne kwota ho. Se brekum me na mchechire eno enega na abantu obi so obefa de me makwai ende ye nyina ye ni nokre no na bibia nto aso na amaniem ne nhyehyɛ no enye ho na mo memfa Asante hunu na bibia hunu na Ghana okay enti nana yewura waba bra bedru na ade a ye me de pa ne se yewura afa de wakasa sa news na ene na social media ne so say ya che no so me hwan wait ma che me bode be na makwa obi ba be che me ade ba ko wo hu ye wani je ye nso tag aponjene ya waje wo ai aya na ne ma bi wo aya na me person yewura me reply ma me ya na yewura ma ne che so ho on so no onye social media person ba mpanyufo ne wono ho ne timi video ni bi ye dey e chere no me dem kwa so nko hu bi kura bi edrumre bi na manfo ka Asante hene besi akonwa na waje bribe ne de sika some de basa o di ne 25 years anniversary a call University ho and o ka say wo see wa ma misika bia brabeta nti e papa wati ni mpaibo o ka wono tum saa ye den nsem no beto so saa ahemfo na didi na chi ni bi na age Santen hene se fasika bra na o maji nti mesere se obi a obeka se Santen hene age sika bia na ofi se wo hene bia ka kire wo se Santen hene se fasika bra no fa ni dini bra na ye mfaya no
So opese wo de o letter ko to Santehene office ko na metimeli do. Me metimeli do. Sika obetwi ya na nya se kutwa. Na say eh papa yo odudu bibi o. Enye no kure. Wo pese wo ne Otumfuo etie wasem a obetwere small letter at the kronti a opese o hia no. Metimeli do wa mana koto ne office. Ene me da yeso abam da po e de me wie yeah, I do me da yeso abam. Na emum wasem no so kan ne nyansa bi ani 15 years ne yefre. Ba fa no me wasem no de ba betwere na wa guide me. Na wa guide me ha. Enti mesre. Omu a sebe omu pese omu gu yewura ho fi. Edi pe omu sika. Enam social media nti. Se wa hyeda atenase. Ena wugu papa ne ho fi. Edi apesika. Unum wo de to aduane di kura di e beda ne no me ama. Piao. Se wo de support obi e beda ne no me ama. Wan kasa de support obi sua so e beda ne no me ama. Piao. Sebe se wo papa ne papa wi ya. Ka wo pe. Die bone be na papa na ye. Me die me wonwa. Ghana ye wo 16 regions. Ena wo Ghana ha. Region be a problem bebe be de sha aban. Enso Asante region ko BBC ani da sha Otumfuo. Ante. Me wonwa. Papa yi wa ye dey. Wonye. Obi ama bonten me kan se papa ya gene ye. Obi me kan se papa na gene japade afiri ni nsem. Sika dwa kofi hu no odidie. Enti di ade na wonye. Ni nanan ma be konkoden ena eja na asase. Die ye ne die bia no beje. Eno die bo bie. Oh, die ye ne die bia obeje. Bo bie. So fi se eni abakwase mu na Santehene ne pese woje ya. Bra na emum go beto no na konwa ho bia. O se woje. Me na be ma e ware 10. O si dan o mojungo. O ma one room a, o ma 2 plot anan ma ka ho. Me fight je me mama die me mama kura ndim fie ho enne o ka che me mama nko fie ho a me mama ndim eso me fight je me mama chefa. Wow. So enti ade bia ndie bia baje enti wuni se o pese o sa ba revenge e baje die Santehene age afiri unsem dia je se o timi pum ba twa se tuti ansa na wetimi ansa na wetimi kama na kuro ni so akora wa konje ne na betuma je enne kura ntokwa ba bi me baje bia ka ho sa se tokwa sa ma bua wo e me mama se sika dwa kofi be ma ya sa bai wow be ma na sa be ka ho se mo yedu se ablofo ni chesi na chesi Santehene na ukurum ne na dia nkwanta na ukurum ne ayo no wanko bi echi be ka wasa be ka wasa so Santehene na nam dia ani Asante command ne mum so nya Asante dia ani ukurum ne won hwase mra Asante sare na dia bo sensem piepie na anu yi wo ka wasa mu yi etam se haye kwa ye bedi nkomo ye bedi nkomo na ne mebu a mentiase so fi se obe Santehene asemasi pe kwa bi fa so hia papa no enkwatena so hia se wo be hunu no wasa na wa wo ka mama nka asem bi Santehene abomu dua o Santehene abomu dua na da bi we di atwesan anu odu Santehene abomu dua no kura se na meka wow wase sampa asem me ne mu na tena ha kan ye mo ye ka asem wi na madam ho sika dwa kofi be nya ho waka papa na bodua ene nsema kwofo ka se omo na eton Asantehene de ma na tamfo ne ene na me ya agi adi papa na bodua na o madwene nko so wase mo asem ba ye ne mu nyina na tena se kan ye wi na masa fa akire wo a wo fa akire eye ne nyina sika dwa kofi be nya ho me ni se papa ni huno na wo ani che papa no papa na wo konfo wow hwe wow konfo wow etom le bi do twa bese wow etom bi a so na pakan ma wo we bese no de twene hu bi da me ko ejabo bi ase me tan hu bi konfo yen ni nyina na ekom nti menya wadwene se wo ye bi afa ho adi ya konfo na po yen fancy abusia aha Nyansapo TV mesrew ma fa kwanya we me fa nkama sem keto okay omo ano mo se Santehene ntimi nko Canada na Santehene akọ no se country be biem ana ontimi nko mo meka mo family comment section wey eye insembisa bia Black Power ebusa kwaje Captain Smart wey dey me bo di direct because we kasa sem we bi say Asantehene ntimi nko Canada ene wakwa aba no kwa ye kra no e chen se wo Asantema mu se de nworofo de ho no no na obi a ye bobo ball wo se mesere me na mo hye ba ko ma me wango no so ne na ka wo man sha ka Smart papa yi na beto ka so omeka say okwatira okra ti na ye me na se go yi ba ye me se ka se we me nka na se we se malam go sika de kofi na akoba hye wow na se wote wono no wa ye ne nsase sa wa ye ne nsase
So and why any say so the video na why any say and what say sika go fize mesrew katum mame katum and what kan crofone de na tim ho na say say go ne fa na Asante go Asante go nipa na ya assess no ya Asante wow abusia de ko twetwe ni nyina Nyansapo TV so eni first time ni a meso so obebo adoma ne so na watimi a subscribe channel no fa wa adwenche no efa eye adwenche bia ho efa mame Black Power ebusa masemo wo say mo amokeka Asante ni ntimi nkwa Canada na nei wakọ Waba bedru Asanteman masumdiem. Enti se no kroban ana wantimi nkoso biem. Fato comment section ase fama no. Obenya daje asaba na oba beyi ho ano. Adwoa kromo animidin. Owa brempon Royal Kente Palace ana asomasene upe Kente papa efra. Cha papa do na hyehyem. Upe jabo bi ase akona jabo no ase ate o jiram dia. Eni owa brempon Royal Kente Palace ana mekanfo dia ma o siesie ayefro ho, o siesie kunani ho, sabi o hyehye niema doso edi kodjabo bi ase se de beya wanim ebeti. Enti fa number no na wonini enni nkomo na me shawbo so obetwa adwuma ni yopo ama enigye aye wo dia nananom adaroma dasene yebehia bye bye adenti ni ebube ne brebe eze ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa no di asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne die fanyinam kwatere kwa wada ma ntoma ye fe ni din de sein ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben antima nyina ni mu